Yo, me chiachi mu nyina me damase de di kan me damase sanse realities of life nyansa podwu mediation ase mu krokra me mu a mu nya me mu da na se de obroni be kan se we are taking it to a different level ye pejam kakra na yamana wa sanse metie bebre na se o ya ne etia nti metie na sopam ti me ye de mo pa ma sanse munti ena me wo ho ena me kasa fa abotere ho na me na danka masem de nti a me kasa fa abotere ho se empem bebre de na me hu se nipa ne bebre pentem bu atan wa bra ya na entesa woti asem no a na ne kokko a kire ne de wonya a kire no onu ne ho na akwa bibi e wo ho entitie me wopani bi ne ne yire tena ase wa akura bi ase ne panyi a me kan no ekuani ne panyi wo kana ma bi a ye frɛ no abotere kana ma ni din ne ye frɛ no abotere ne panyi a me kan wone ne yire wo akwada kuma bi akwada totofefe a na wontimi nkasa na se ebase panyin ne yire ekwa afuo mu a no wo de akwada no agya knaman no ne knaman da akwada ne ho no wo wen no knaman be wen akwada ya akopem se panyin be fira afuo mu a wone ne yire beba oba no abefa no na ba atan wa ma akwada ne nofo sanse mu nyina mu num afuo mdwuma kantete no yekwa enye fedi agoro dakuru bi panyin ne yire kwa afuo mu na jata bi betu si fie ho a obe na adwen so obechi akwada na we na knama na amakwan knama ni jata di siani pipe ema moja pram fie ho a na enya asem keto akwada na aberewa bi nso ofie ho a esanso ya aberewa nti wonde da bia wo hyedem na aberewa ne ti dede wani mu ho no wodi nani betete ntokuyam no hunu se jata bi na aba wo be kire akwada na we akanama ne de asie ni aberewa ne tetokuro no mudin na ye ne nwanwa na aboa na atimi abo nipa ho ban sei kanama de wo ye dan ni jata kokko na nso esanse jata no kanama no ni wura ne ba no ho hia ni nti no wo de ne nkwa to ho edema ni wura ne ba no jata hwa na ntokwa na ni enyan to osade na ni kire wuram tito okọ hwade akanama ne ye wode na no fa akwada ne de ni kosie eja de pata so esa beda ho twen se jata ne beba biemu a wone ne de asie ni wode akwada ne kosie pata so abro ne tentokua no mudin na ye ne nwanwa eni na enu eni gina ena ni wura ne firafuo mbaaye papa epie efie ho no no ohunu se emogya ye fie ho nyina ewa na papa yem hye no no se wohwe bama no nso so a ne ba na ho enti owura ne susu sem se na kom de kanama no no ache ne ba na we hwabra hosem se papa bebo owura ne dam ho no obusa aberewa ne se die na asie wanye ne sa o ma ni tuo so kanama tin wakum aboa no aberewa ne ti tuo ne nka no se we diem se jata na asa ba wa bagi na ni suo ti na aberewa ne seresere eninti papa ne ti de aberewa ne kan no ma me wo sesen ene wo se hwe asemu asie nya asem ketwa akwada ne ti tuo ne nka no wo tea mu wo pata no so papa e kohwe ya ne ben na hye pata iso yi ena aberewa ne se hwe wuni ha jata bi tu si fie ha senkanya knama ya botera enkochi akwada ne we nti wo knama abotere de waba abona ba so pa aberewa de so wo hye dem onim ne ekro afai papa ide ne nsa bo ne yem wakum krama ne kwa esan abotira a wanya nti enu nti de meka achiro nie asema meka ayi woti asem wa yanya abotire oyonko na ane ne wo wate so afo achi akoka asem nya abotire hwehwem wate no wanhwe ya wode bimbedifo wate se oyira afo achi umfa wani huni wate se ase wukunu twempena umfa wani huni nya abotire ne busam na ebia na se de ohunu no ya na ntesa da bia meka se wiase nipa mama bia ho ahi ene de wo pe wase wo no nso no wonfa ho ne de wo beye enu nti wo de ne se wo benya abotere na wo te asem a no wahwehwem ene na mabotere nti obi dam abotere nti obi yire papa bia hwere no abotere nti obi kunu papa bia hwere no abotere nti manager bia yi abrantie bia baba wa bia dia
enei wode ne nsa abɔ ne yam sansa na abrantie no ababa wa no wa adwuma mu hono no oboa yie pa nanso sa abotre a wanya nti akoye nsem bebre de medi gya wa no pɛi eni abotre otumfo nyankopon hyira wo. Realities of life DJ K Nyansapo ena me debre wo unyame hyira wo makrao.